Wakɔ mmeammea akɔda Ghanafoɔ ase sɛ yɛreto aba no. Ɛwɔ mu sɛ wɔde bɛbɔ wɔn bra deɛ, wɔn nyae nti, ne nyinaa akyi no, ɛsɛ fata sɛ ketewa bi kura kuta wo a wotumi de da aseɛ. Enti Dɔkta Mahmood Bawumia Abotwi de tra da de NPP amanyɔkuo no anim a wɔnenam na mmeammea wɔde aseda ma ɔmanfoɔ. Na wɔkɔpie Takoradi Technical University Auditorium no na deɛ yɛfrɛ no Thank You Tour a NPP reyɛ no, Dɔkta Mahmood Bawumia rekyerɛ mu sɛ ebinom se wɔyɛ Kramoni nti na Ghanafoɔ anto aba amma no, ɔyɛ Kramoni ntia. Ghanafoɔ mpɛ sɛ obi a ɔyɛ Kramoni bɛba abɛyɛ Ghana mampanyini nti na yɛanto ama no no. Ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ɛno ntia. Wontumi nka sɛ bi a ɔyɛ Kramoni nti na Ghanafoɔ antoɔ. Na yɛwɔ nneɛma bebree ne mfomsoɔ bebree a NPP foɔ yɛeɛ a ɛnam so ma NPP foɔ too ape na ama ɔsono sutadeɛ seesei wɔda fam aboa kokuroko na wɔwɔ nanan. Dɔkta Mahmood Bawumia sɛ deɛ yɛfrɛ no internal party division, a ɛkyerɛ sɛ wɔn party no ara mu no, na emu akyekyɛ, emu atete sɛ kontebe, na ɛka ho. Ɛno ka ho bi nti na party no wɔn nhu wɔn ano a ɛde ɔhaw ne abenedie baeɛ. Nneɛma a na ɛka ho bi yɛfrɛ no high cost of living, ɛno kyerɛ sɛ na asetena mu ayɛ den ankasa. Nneɛma boɔ nso na ɛkɔ soro, wohwɛ bonkum ne nifa a, na Ghanafoɔ rebrɛ. Wɔsan toa so biom sɛ deɛ yɛfrɛ no arrogance of power, wɔn a wɔanya tumi nti, ahantan ne dwɛɛ tintintini nti, obi ntumi ntu me fo su ne ban no, na ɛno nso ka ho bi nti na party no kɔɔ saa ɔhaw no mu. Ɛna ɔsan tuu mmire kyerɛɛ sie sɛ na Ghanafoɔ resrɛ mampanyin sɛ wɔnyɛ nsesa, deɛ yɛfrɛ no reshuffle no, nso mampanyin asɛ ɔnte sɛ odogo bi enu abɛ, asɛ ɔbubu nnua gu n'aso mu, wante hwee, ɛno nso ka ho bi nti na party no brɛeɛ. Ɛna E-levy na Ghana ne party foɔ ka sɛ yɛmpɛ E-levy biaa, yɛmpɛ E-levy, aban sɛ hwɛ me meyɛ tintintini nti mede bɛyɛ adwuma, ɛno nti ɛno nso ka ho bi. Domestic debt exchange program a yɛde baeɛ a wɔn a wɔakɔ retirement wɔn sika kɔ kaa mu, ahohiahia, wɔn a wɔabɔ abɔn bosea na aban sɛ menni sika nti mentumi ntua na ɛma sikafoɔ bɔɔ fam a nnipa yɛ mmɔbɔ no na ɛno nso ka ho bi. Wɔse NABCO no koraa no na ɛtwa wɔn nsonom, wɔn afa mmabunu ama wɔn adwuma ayɛ nanso na sika no aka mu a yɛntua wɔn ka. Enti wowɔ aban no wakɔbɔ wɔn paa sɛ wɔnyɛ adwuma ma wo nanso ɛkɔwie aseɛ no na kaprɛ ne da ama na wɔn nsa ntɔ bi so. Enti saa nneɛma no nyinaa wokeka si ani a ɛno na ɛnam soɔ ɛma nneɛma yɛɛ basaa. NPP amanyɔkuo no antumi anyina wɔn nan so a ɛmaa Ghanafoɔ tuu wɔn sɛ bankye. Enti seesei deɛ party no hia no yɛ deɛ yɛfrɛ no unity anaasɛ nkabomu no, ɛno na ɛbɛtumi aboa ma party no bɛtumi afa ne ntoma pa afira. Na yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔdi nsɛm a ɛrekɔ so, ɛmi sɛ weekend yi Doctor Mahmood Bawumia watrendi de afa baabiara na yɛakɔ akɔdi ho nkɔmmɔ na yɛne Owura Alex Tetteh yɛne ɔno bɛkasa, wɔn a wɔawe wadeɛ yɛne no bɛkasa, yɛne Dela Edem wɔn nyinaa yɛne wɔn bɛtwetwe nkɔmmɔ de afa asɛm kakraka aba a Doctor Mahmood Bawumia akɔ akɔka no na yɛn nyinaa yɛapa asɛm no pom asiberɛ. Enti yɛanya Owura Alex Tetteh wɔ ahoma no so. Ɔpanyin, mema wo adwo ɛba Hot Bite ɛwɔ Sompa Hello. 106.5 FM. Ah, Ɔhema, Bɛmɛ Nyame na. nhyira wo. Yɛ yɛ nua. Ah, wɔnhyira wo nso. Wo, Ghana bɛkae wo. Woasom Ghana kyɛ. Meda ase. Ghana bɛkae wo, wate. Meda ase pii. Ghana bɛkae. Meda Nyame ase. nhyira wo. Ɔnhyira wo nso. Som pa a wode asom. Hmm. Mebakyɛ metie Yeah. o. Ɔsom pa a wode asom ɔman yi. Ɛ, nea wobɛyɛ biara, Bible sɛ sɛ wonni hɔ bio a, deɛ na yɛmfa nkae wo? But yɛkae wo som pa a wode asom ɔman wei. Meda ase. Meda ase pii. Yoo. Ɛna wasan ba Yɛkɔ sompa yɛsɛm so na ɛsɛ me nso mewɔ sompa so yi deɛ na biribiara yɛ Aha, pɛpɛɛpɛ. ɛno Ae. ara no. Yoo. Aha. Ɔpanyin, Yeah. seesei ɛfiri weekend yi mu nkɔmmɔ a ɛda pa so a ɔmanfoɔ twe no abasa no serɛ yɛ Dɔkta Mahmood Bawumia nneɛma a wɔsusu sɛ ɛno na ɛnam soɔ maa NPP amanyɔkuo no dii ntwo. Na adeɛ baako a Ghanafoɔ no wɔdwendwene ho ne sɛ ɛberɛ a Professor Mike Oquaye ne report baa abɔnten no, NPP foɔ kaa sɛ yɛmma obiara nhu deɛ ɛwɔ mu, ɛno deɛ ɛyɛ wɔn ankasa sum asɛm, wɔn fie asɛm, ɛno nti Ghanafoɔ nnim deɛ ɛwɔ mu. Ama ebi susu sɛ nsɛm a wɔreka yi deɛ, ɛnneɛ Professor Mike Oquaye report no, ɛno na ɛwɔ mu. Wo ne saa nkorɔfoɔ no yɛ adwene ansa na wowie a, ɔno ne nsɛm no a wɔreka no, wo nso wode w'adwenkyerɛ ama yɛn. Ma memfa fidie so na menkyia Ghanafoɔ a ɛretie o. Wo nti, seesei Ghanafoɔ nyinaa adane wɔn ani bɛtie Sompa. Meda ase. Na wo credibility yɛ higher in the media system no mu. Na yɛmfa fidie so na papa a ɔkyekyere adwuma yi sii hɔ a moanya bi yɛ, ɔno nso Nyame nhyira no na Awurade mmoa no. Ɛɛ yɛn wura Dɔkta Mahmood Bawumia nso ɛnam Bank of Ghana adwuma a ɔbɛyɛɛ yi nti ɔno nso asom ɔman yi kama. Na n'ahobraseɛ deɛ wontumi nyi no ayi pɛ mu. Na nsɛm no bi a ɔɔka no ɛyɛ differ kakra because ɔhema, yɛwɔ ɔman yi mu, yɛn nyinaa na yɛte ɔman yi mu. Ah, yɛn nyiniiɛ koraa no, I'm 50 years, nti kakra yɛhu bi kakra, ɛna amanyɔkuo yi nso mpanimfoɔ yɛne ɔmo anante kakra. Na me deɛ, mɛtumi explain sɛ first of all, nka ne banner ne koraa a ɔyɛɛ no ɛhɔ no, ɛyɛ differ ma me sɛ ɔmo sɛ ɛɛ ɛɛ thank you tour no, na mesusu sɛ nka ɔmo bɛyɛ no sɛ ebia ɔmo appealing tour anaasɛ ɛkyɛ sɛ wɔn ɔmo appeal with any person, obi bia, because angels a ebubu no, nkɔɔfo a NPP fo adamage wɔn no ɛsoso, ɛdɔɔso dodo, ɛdɔɔso. Nti sɛ mo ka sɛ nnipa 4 million to aba ma NPP na emu 2 million na anto aba ama mo, na mo san kɔ thank you to adeɛ na mo gyina so de kɔ thank you no, what's the meaning of thank you? So what I say, healing tour nkɛsɛ sɛ ɔmo yɛ no ebi a healing tour, because nkɔfoɔ a mo bu afu no a mo sɛ mo kɔ dɔɔ mo atɛde maame mi dwen ho a, up to now mi nte aseɛ. Bɛɛ Saturday no, me publish article bi sɛ ɔhwɛ Ghana Web ne adeɛ a, because ɛnyɛ nte aseɛ. NPP a menim sɛ ɔmo yɛ nwomanimfoɔ, ɔmo di ɔmo ho ni, ɛnɛ NPP na adane ayɛ ɛkyina. Me side ɛɛ yi me deɛ, obi anim sɛ me NPP bɛn, me yɛ civil society organisation na me wɔ do, me wɔ Honourable Kennedy Agyapong side. Wei me yɛ side ka wei na wei nso ka wei sɛ saa nneɛma wei esi no, Kufuor mo time ne Adubu Ahen mo time no, saa yɛto aba na obi alose no deɛ, ɛwɔ hɔ daa, nya deɛ ebetwam. Ɛ nea NDC yɛ nyinaa ebetwam. Ɔmo akyɛ ha, yɛmfa no 8 years, ɛbɛsan asesa. Nti adeɛ nti na yɛn nko ara yɛ side, this administration wei, ɔmo ama pintepinten aba party nim saa. Papa, maame, sɛ nkɔfoɔ a NPP foɔ adi wɔn bɔne wɔ kurom ha a, ɛns mobɛkɔ ɔmo nkyɛn na mabie te sɛ nea Rawlings time yɛbie, yɛfrɛ ne sɛ ɛfrɛ ne sɛ n sɛ Rawlings bebie wei bi a na yɛfrɛ ne sɛ wɔde. Mepatwɔ, mete wo nka paa. Ɛhɛn, wɔn sɛ meka sɛ Rawlings time, Rawlings ni kuu ni ade, nipa ewuwu ni ade, wɔn nso obebie wei bi a na nkɔfoɔ ɛka ɔmo asɛm, yɛfrɛ ne sɛ koraa. ADR. Yes, a obia nkɔfoɔ no a ɔmanya angels no a moapura wɔn no a ebi da dan mu, ebi da hɔ no a mobɛma wɔn aka wɔn asɛm na moapa kyɛw sɛ wei mu deɛ sei ne sei ne sei, nti no moma san nya ho sɛ mokɔ thank you tour. Na thank you tour no deɛ na mode gyina so, meme ne ɔmo nya adwene, ɔmo fi nsɛ no na ɛbɛboa wɔn, but ɔmo anhwɛ ne yie a, ɛbɛka adwene, because sei democracy no a yɛ establish no, Ghanafoɔ nso ani te wɔn sɛ hwɛ 2022, hwɛ CDDI wei bi ɔmo apublish 2022 ne nipa Ghanafoɔ 40% ɛse sogya aban mmra. 2024 yɛ a new one a ɔmo asan publish 2024 deɛ, ɔmo sɛ nipa 51%. Nti 2 years ba bɛka ho na edu 70%, another 2 years bɛka ho na yɛ twam 100%. Ɛfɛ wobɛhu sɛ politicians bɛma nkɔfoɔ ate asi kurom wɔ kurom a sɛ sogya aban mmra, because nneɛma a ɛrekɔ so no, yɛwura Mahmood Bawumia, wankasa wo gyina hɔ, wo na wo se wansa wote sɛ ɔreka biribi sɛ ɔse power drunk, ɛna ɛma amanfoɔ yɛ nea ɔmo nyɛ. Wo tumi a wonya ɛna ɛma wo yere nua ɛkɔ bubu obi dan ten. Nti wo gyina hɔ na wo kasa, what does it mean? Wo yɛsi plane atu agya wo, Emiratefoɔ mo kɔ kidnap o, Emirates wo boys kɔ kidnap o. Tumi na wo ka sɛ power drunk na ɛma amanfoɔ yɛ nea nyɛ, hwɛ kɔɔso a wo nso wode kɔ so party no, ɛyɛ no yɛsi yɛkɔ sesa nkɔɔfoɔ mo ɛwɔ port a wɔn atua duty ɛne ade, yɛsizi yɛsi akɔfa kɔma Muslims. Wowɔ kurom ha, woyɛ journalist, wote ɛyɛ yɛsi wo office na ɛyɛyɛ, ɛnyɛ power na anka hwan na ebetumi ayɛ saa adeɛ no wɔ kurom ha? Wade ase. Ɔpanyin Mr Tete, n sɛ nneɛma mmienu a woka yɛ, n sɛ na ɛyɛ allegation, ebi te sɛ woka ɛyɛ ɛhɛn, ebi te sɛ Samira Bawumia na yere die yɛ a woka sɛ ɛdan yɛ esi obebu gugu yɛ, na ɛno na ɛyɛ allegation na. Na wɔn wɔ kurom ha na woka sɛ ɛyɛ allegation, ɛwɔ adeɛ a esi yɛ publish. Ɛna meka sɛ n sɛ yɛ publish, ɛna me ne wo yɛ adwene sɛ yɛ publish ɛbaa deɛ, nanso na evidence bi ani hɔ a anaasɛ nkɔɔ court ɛma court of competent jurisdiction ɛnkaa sɛ ebi a ɛyɛ wei anaasɛ wei ɛna ɛyɛ ayampa yɛ tee bɛnam sɛ yɛnhyɛ dan ma obi adi. Nti no ɛna na mepɛ sɛ bi a wode tɛ hɔ kakra. Wampa wei deɛ, madi ho yaw. Oh, menni me ho yaw, owura. Tetteh. Wodeɛ wonim nneɛma mmɔ na waa wonim sɛ ɛnyɛ me na mabɔ me tiri mu ka. Wei yɛ neɛ ɛwɔ ɔman no mu a asi. Ɛnti Ɛna na meka me ne yɛsa wo yɛ bɛsi adwene paa sɛ yɛka biribi bi. saa sii, but deɛ wɔyɛeɛ no deɛ yɛnhyɛɛ da nsii so dua sɛ Asemasi anaasɛ Ɔbɛnten na ɛyɛeɛ. Ayɛ dede, ɛyɛ krataa, wei deɛ nie, wei deɛ nie, ɛyɛ krataa asɛm, ɛnyɛ neɛ me na meka no verbal. Ahaa, nti na ayɛ Ɛnti sɛ wodeɛ. yɛafa no sɛ ɛyɛ allegation, ahaa. Yoo, yɛ, ma, ma, mate Ɛtoa so aseɛ a, saa. Mister Tetteh. Yɛ, yɛtoo, yɛtoo aba yi wieeɛ yi, ɔno ara concede wieeɛ, ɔno ara nso baa abɔnten yɛɛ press conference bɛkaa sɛ, Yɛwura Mahmood Bawumia anom asɛm o, me deɛ nea meka biara yɛ ɔmo adeɛ o. Ɔno ara san baa abɔnten bɛkaa sɛ, ɛɛ, maa NPP na akɔ election na esi nea biara na Nyankopɔn pɛ sɛ yɛ lose. Fa berɛ mu na na wo na ɔno abɛtena hɔ a wɔse wɔn mpa delegate kyɛw no. Sɛ me deɛ me mesusu sɛ nkurɔfoɔ edi Bawumia akyi no, wɔn ma no nka mborɔfo nko ara because Twi no ɔɔka no ɔkɔmiti ne ho mmɔɔ ɔɔka Twi no. Wohu sɛ yɛn Atwifoɔ no yɛka Twi no a yɛte aseɛ. Obi anim sɛ ma wo Bawumia ɔnyɛ Twini. Yɛte hɔ no ase. But so far as a woka Twi no, wo kɔmiti wo ho mmɔɔ na wasan akɔka sɛ ɛyi ɛwoa na wo se ma yɛn hyekyere blame mfɛ mma obiara o. It is sɛ mu nyinaa mo preach peace na wabɛka sɛ yɛn nuanom no bi mmerɛ a yɛreto aba no ebi mo anum asɛm ɛna yɛfa yɛ a yɛde bɔɔ yɛ a yɛde ɛyɛ wei nti yɛreto aba. That means woka straight wo mmɔ ɔka din bɛ wode Kennedy Agyapong wɔn nso wɔnum asɛm nso NDC foɔ fa bi sɛ wosi fundamental hwan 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 a exchange rate expose you, ɛno nso na ɔmo bɔ. Nti woka biribi a na wasan akɔ aba na wabɛ wo contradict wo ho no, wopɛ sɛ ɔkyerɛ yɛ sɛn? Ɛna meka sɛ Twi no na wonte a, you have to stop the Twi and ka wo borɔfo. That's all, because nsɛm no a woka no, yɛn Akanfoɔ ma ɛwom. Wote sɛ yɛwura Kennedy Agyapong bɔɔ Afoko sɛ yɛnkɔfɔ ɔmo nkyɛw sɛ woyɛ Afoko bɔne a, maame te asɛm a meka no yɛ na make ne date ɛyɛ ɔmapanin Kufuor na wayɛ no bɔne. Yɛwɔ kurom a Kempinski, wonim nipa yɛn deɛ yɛ ɔmapanin Kufuor yɛ sabekyi. Mɛtumi akyerɛw aban asase kwan a ɔmo faa so sii Kempinski. Ɛyɛ ayi papa no, ɔno na edi anim ma ɔmampanin Kufuor. Kempinski na esi hɔ nyinaa, me sew meyɛ Ghanani ba, yɛsabekye saa adeɛ no nyinaa, menim asase no, aban asase, nneɛma a na esi hɔ ɛyɛ ɔmampanin Kufuor dea. Yɛde na yɛ front nti moyɛ saa nipa bɔne a wonim Kufuor territory nea mode ayɛ Afɔkɔ bi a obi kɔɔlo sɛ yɛnkɔpa saa nkɔfoɔ ne kyɛw no a mo si o yɛ ɔmo deɛ ɔmo ho nhia no. Wonim nkɔfoɔ a ɛdi saa Afɔkɔ no akyi, ɛyɛ nkɔfoɔ bi wɔ hɔ a moayɛ ɔmo bɔne, ɔmo gu dɛm a ɛsɛ mo kɔ fam koraa na mokɔpa ɔmo kyɛw. Nti panin bi wɔ hɔ a ɔne mo bɛsere kwa, madam, na ɛyɛ kwa. Nti me hu ne sɛ adeɛ na ɔmo yɛ no deɛ asɛ ɔmo sɛbi ɔmo ntumi nka sɛ ɔmo joke, but ɔmo ani mmereyɛ, ɔmo ani mmere. Ɔmo ani mmere. Ɔmo ani mmereyɛ. Ɛyɛ pain sɛ ɔna ɛsɛ sɛ mo kɔ na mo ma amanfoɔ kwan na ɔmo ka ɔmo pain pain na party ne de nkɔfoɔ bi afam na ɔmo akoma ba fam na afei mo de kyɛw pa no na nsa ne ayɛ thank you to ɔmo se obi ɔno ne mo mo nkɔfoɔ hu mo kura na ɔmo bu afu mo se mo nkɔ thank you to wa. Me deɛ me nsusu sɛ ɔmo yɛ biribi. Me in fact, me deɛ me nsusu sɛ ɔmo yɛ biribi. Me kyɛ yɛwura Kennedy sɛ ɛho hia sɛ nkatɔɔ no koro obedi akyire, but wɔn sɛ ɔyɛ party ni, ɔno no it's a different man, the way anakoma teɛ no minim kyɛ sɛ me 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 deɛ me ba asase so me nsi obi a ɔyɛ nipa papa sɛ Kennedy da. Daabi, ɛnyɛ in term of sika o. Asɛm ba a yɛboaboa nipa no aka asɛmpa no atɔ n'akoma so na wagyae basabasa. Nti nkɔfoɔ ka sɛ ɔyɛ violence a, I'm shocked na ɛyɛ me nwanwa. Ɔpanyin Tetteh, ma mi mu sɛ osesei mo party no nkabɔ mu no ɛna ɔmanfoɔ ka ho asɛm sɛ no na ɛsɛ sɛ hia mo fi sɛ yɛse etire anaasɛ ani ɛbɔ a ɛkɔ tirim, eti sɛ w'ani bɔ a ɛkɔ tirim. Eti sɛ ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong o, sɛ ɛyɛ Dr Mahmood Bawumia o, mo nyinaa mo yɛ party ma ɛne at the end of the day mo nyinaa mo agye ato mu sɛ sɛ nkabɔ mu ni mu a mo party no nyɛ adeɛ a mobɛtumi atu NDC. Deɛ ɛbɛtumi aboa mo paa ɛyɛ oneness anaasɛ nkabɔ mu. Enti sɛ bi a ɛhyɛ aseɛ sɛ bi a wei make allegation wei, wei nso ka wei, wei bɔ wei so bɔ deɛ, na ɛkyerɛ sɛ disunity no tra na mo tire mu anaa meboa? Ɛɛ, me bakyɛ o, sɛ wokum wɔ fie anamboa? Wɔ hɔ. Ɛhɛn, sɛ ɔyɛ w'adeɛ na ɛyɛ ɔya na wampa wo kyɛw a, ɔba nkyɛn a abɛma ne nada. Aba me mɛka no wɔ bedwa me ne no bɛka no wɔ dɛm. Yo, nea wo deɛ no fa no saa. Mɛka no wɔ dɛm ne asate wɔ hɔ. Yo. Eti nkurɔfoɔ ka sɛ mo deɛ na den ti na mo settle no behind the scene, efi sɛ sɛ mo de bɛba media deɛ na wokɛ yɛ media deɛ yɛbɛtwe n'abasa ne serɛ na yɛatete mo. But at the end of the day no yɛtete mo a, ɛyɛ mo ara na ɛbɛkɔ atia mo. Nti adɛn nti na at the end of the day monkɔka no behind the scene? Efisɛ seesei megye di sɛ Doctor Mahmood Bawumia akasa yi, Honourable Kennedy Agyapong nso bɛkasa, obi foforɔ nso ɛrekasa firi sɛ mo losuu 2024 ɛna kasa no hyɛ aseɛ. Ebinom hu no sɛ mo kasa no ɛmfa solution biara ɛmma. Ɛno nti na mebisa sɛ, nti mogye di sɛ ɛhɔ ara na mobɛfa anaasɛ mowɔ strategy foforɔ a ɛbɛboa mo ama nkabɔmu aba mo party no mu? Ebia na wɔn wɔ strategy but me me deɛ menim sɛ nka wɔn ankasa hunu sɛ yɛnkɔ fam nkɔpa nkurɔfoɔ bi kyɛw, business mens bi, nkurɔfoɔ bi a wɔn nkurɔfoɔ dɔɔso. Ah, sɛ yɛbɛto aba na nnipa 2 million, nnipa ɛto aba ma NPP ɛ 4 million, na emu 2 million anto aba, ɛno nsegena mo. Nti sɛ mompɛ sɛ ɛbɛba media deɛ a, monyɛ Nicodemus na monkɔ fiefie bi mu. Nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a mokɔ ɔmo nkyɛw a, maame, maame, nka asɛm kyerɛ wo. Fa wo a woyɛ example, mede wo nko ara woyɛ case study. Wo hwɛ nipa dodoɔ a enim nipa edi w'akyi wɔ kuro wei mu som a wasom. Nti sɛ obi yɛ wo bɔne a, vote no ɛyɛ obi dea o. Loyalty ɛyɛ serviceable. Nkurɔfoɔ a wayɛ ɔmo papa no, loyalty no, wohu sɛ obi to aba a, obi nti na obi to aba. Obi wɔ hɔ a obie n'ano a, nipa bɛyɛ 1,000, 2,000 fa ɛbɛto aba because of saa nipa no. Nti moyɛ saa nipa no nko abɔne a, ɔno obɛyɛ din atena hɔ, but man kɔpa saa nipa no kyɛw a, nkurɔfoɔ edi n'akyi na obi ɛnto aba. Abatoɔ no a yɛto no, ɛyɛ loyalty is a serviceable. Nipa bi wɔ hɔ a moyɛ no bɔne a, ɛnyɛ w'adwene sɛ, oh, nipa wei gyaa no no nkɔ. Nipa a wɔde ɔmo kɔ no, sɛ wo obi yɛ wo bɔne, wo a wo kasa, obi yɛ wo bɔne a, wonim nkurɔfoɔ a ɛbɛka wɔn agu dan mu a, ka wongye ka o nea woka no, nka wo arodorɔ nea woka. Mi deɛ, mihu ni sɛ nkɔ sɛ ɔmo kɔ fam, nkurɔfoɔ bi yɛ pillars ɛma ɔmo family, ɔmo yɛ pillars ɛma ɔman no. Ɔmo nkɔsɔ, ɔmo nkɔnsɔto saa nkurɔfoɔ ne mfa kyɛw pa ma wɔn, na ɔmo de kyɛw pa no ma ɔmo a, saa nkurɔfoɔ ne ɔmo nkurɔfoɔ bɛkasa ɛfɔ, obi sɛ release ne bɛba. Ɔmo na ebɛtumi akɔka kyerɛ mo nkurɔfoɔ no, yɛn ɔmo a ɔmo nkurɔfoɔ no sɛ nkurɔfoɔ no adwoberew, ɔmo ne ma kasa, ɔmo aba. Eti ɛno ne na ɛyɛ the way to go, ɛkyɛw pa no. Meyɛ sure. Mate. Ɔno Alex Tete, yɛda ase anummerɛ yi, yɛne wo nkɔmmɔ no yɛne aso. Meda ase pii. Nyame nhyira. Yo, Owura Alex Tete, NPP for Kennedy, ɛna yɛne ne kasae. Na yɛkɔ ahoma no so na me ne Owura Ɔmare Wadeɛ a ɔno nso yɛ NPP for Bawumia, na ɔno nso so yɛne no atwetwe nkɔmmɔ de afa nsɛm a aba fa party no ho a nkɔmmɔ no emu atrɛ no. Owura Ɔmare Wadeɛ, memoadwo ɛba Hot Bite ɛwɔ Sompa 106.5 FM so. Hello, Owura Ɔmare Wadeɛ, mema wo adwo ɛba Sompa 106.5 FM Accra, Hot Bite kaseɛ bɔ so. Okay, eti yɛhwɛ nsɛm a asɔreɛ ɛfa Dr Mahmood Bawumia ne nsɛm a wɔkeka ɛde fa deɛ osusu sɛ ɛnam so ɛma party no ɛtɔɔyɛ no ɛho. Na ɛno na former vice president a na ɔsan yɛ NPP presidential candidate for 2024 elections wiɛ, ɔpanyin Ɔmare Wadeɛ asa aba ahoma no so. Menkɔhwɛ ɔpanyin Ɔmare Wadeɛ. Memoadwo ɛbɛ Sompa 106.5 FM, Hot Bite kaseɛ bɔ so. Okay, eti yɛ ɔbaeɛ no a na yɛgyina mu, na mmom meekɔ m'akyi a na mefa Dr Mahmood Bawumia ne nsɛm a ɔde atu dwa no. Na wɔka nsɛm bi sɛ wohyɛ deɛ yɛfrɛ no internal attacks, na ɛsɛ party no a mo party members ne bi sɔreyɛ na wɔn de wɔn ano esi party no ho na wɔn keka nsɛm a ɛma NDC foɔ ɛfa ɛkwan no so ɛde bɔ party no so boɔ. Eti wɔnhyɛ ne obi a ɔyɛ NPP ni na wakɔgyina baabi na wɔka nsɛm, ɛna aban ayɛ sei, ɛna ɔsoafoɔ ayɛ sei, ɛna wɔyi adi sika, ɛna sei ne sei. Saa nsensɛm na wɔn keka ne bebree no, ɛma NDC foɔ anya bullet ɛne arrows ɛne wɔn toɔ ɛde sia NPP foɔ. Ɛno koraa ka ho bi nti na ɛma party na elusu yɛ. Nti yɛnkɔ Owura Ɔmare Wadeɛ ɛhɔ. Ɔbɛni, mema wo adwo ɛba Sompa 106.5 FM, Hot Bite kaseɛ bɔ so. Owura Ɔmare Wadeɛ, Owura Ɔmare Wadeɛ. Okay, yɛyɛ yɛfa mu deɛ biara sɛdeɛ yɛne NPP for Kennedy Alex Tete yɛne no twehwe nkɔmmɔ, ne yɛne NPP for Bawumia Owura Ɔmare Wadeɛ ne yɛne no akasa. Ɔbɛni, memoadwo ɛba Sompa kaseɛ bɔ so. Mɛgye so, madam. Yo, meda ase. Ɔbɛni, wadaworo ma o. Ɛɛm sɛ Doctor Mahmood Bawumia wakasa weekend yi mu kama, na nsɛm a waka no yɛ nneɛma bi a osusu sɛ ɛmaa party no lusuiɛ, na nnipa bi susu sɛ ɛyɛ Professor Mike Oquaye report no a na mo sɛ monka mu asɛm no, ɛno na wɔreka no. Wo ne saa nkurɔfoɔ no yɛ adwene? Ɛɛm, ɛyɛ nokorɛ, meda ase. Ɛm sɛ yɛma yɛma mpanin dada, former vice president a na ɔyɛ candidate. Eh, wa starte ne campaign tour na eh, sorry ne eh, thank you tour na ɔkɔ no ɛnyɛ ɔne ɛnyɛ ne nkoa na ɛkɔɛ. Party no council, national council, ɛdecide yɛ ɛka se ɔne party mpanimfoɔ, ɔne party no nka mmom na ɔmo nyɛ tour no, because election ɛkɔɛ no, ɛnyɛ ɔno nkoa na ɛyɛ, party no na ɛyɛ adeɛ no. Nti wa starte na before so ɔbɛ start ne Professor Mike Oquaye ne report nso aba abɛtɔ abɔnten. Nti me me tie yɛ, me nso tie ne nsɛm ne ɔmo nsɛm de si yɛ nyinaa. Ɛyɛ ɛyi Owura Justin Kodua, yɛ general secretary, ɔno na ɛkasa first. Ɔkasa na ɔka se ɔkɔtu because paper no yɛ ɔno na ɛde maa no, ɛna ɔka se Professor Mike Oquaye report no sei ne sei ne sei ne sei na ɛwɔ mu. Ɛna me ewura Bawumia nso bɛsɔɔ mu no, ɔsɛ ɛyɛ ampa, the general secretary kae no sei ne sei ne sei ne sei na ɛwɔ Professor Mike Oquaye ne report no. It is true, they are quoting what happened, but ɛnyɛ deɛ recommendation ne nyinaa na ɔmo aka ho asɛm no. Deɛ ɔmo kɔɔ ground so ɔmo kɔ hu yɛ ebi na ahantan kakra bank ɛba, ɛnyɛ kakra mpo a ɛba yɛ. Some of that yɛn yɛ mu mímí accuse sɛ mímí ka ho, wo ka ho, polling station foɔ ka ho, constituency foɔ ka ho, region foɔ ka ho, national foɔ ka ho, aban nankasa nankasa nso ka ho. Obiara yi ne ho firi mu a yɛ yie, yɛn nyinaa ka ho, aspirant ka ho, obiara ka ho. But aba yɛkɔ yɛn anim no, what should we do? Na sɛ yɛkɔ yɛn anim no, yɛkɔ yɛn anim na deɛ ne yɛbɛyɛ. That is one portion I believe no no none of nobody will mention in this thank you talk, because ɛba no si yɛde recommendation aba, yɛbɛkɔ elections 2024 8, na sɛ ɛyɛ yɛ strategies na ɔde bɛto abɔnten a, nkyerɛ sɛ ne wonyɛ ready sɛ wobɛwin. So that part there, I know say nobody will mention, but some of the issues that were raised were seen, ɛna meka sɛ yɛn mímí sɛ mi nim most of it. Internet broadband, press 3. Landline, press 4. For Telecel. Hello. Mewa. Ah, me yo, owura ware wa deɛ, wei deɛ wada roma o. Maame musa wei, me ne Owura Lester yɛ NPP for Kennedy na me ne ne kasa, na deɛ ne wɔka ne sɛ ɛnyɛ thank you tour ɛna saa bere NPP foɔ mu hia. Deɛ mu hia ɛyɛ healing tour, efisɛ party ne yare. Nti thank you tour deɛ, sɛ nipa over 4 million to aba ma mo na emu half anto ama mo a, na mo sɛ mo kɔ thank you tour, thank you tour no asekyerɛ ne sɛ yi. O se o ne wa ne kasa o kasa. Owura Alex Tete, NPP for Kennedy. Well, menim no, menhyia no, but the menim sɛ national council ɛna approve yɛ sɛ yɛnkɔ thank you tour, na that thank you tour no was sanctioned by the national council. And if I am a communicator and I am a party member, the national council, I could take a decision. I don't think it is right on my part as a communicator and a member of the party to this what national council is doing or has sanctioned. And I think that our communicators should be careful. Your communicators, we are party, not also Kasama party there. The national council that decide, you don't go against it. Ɔpanyin mi sɛ nye ɔno nko ara na ahyɛ saa view no. Anɔpɛ ne yɛ ne a political analyst a ɔyɛ lecturer baako twitwi nkɔ ɔno kora ɛka sɛ wɔn nyi nni sɛ thank you tour na saa bere NPP fo hia. Deɛ mu hia no ɛyɛ kwan a mobɛfa so a mobɛhunu mobɛkɔ mo party hɔ na supporters wɔn deɛ yɛfrɛ no unity tour. Deɛ na mo hia paa mom yɛ unity tour, na mmom ɛnyɛ thank you tour. Obiara wɔ ne view. But what is the difference between unity tour, thank you tour? See, you go explain what happened. Say who problem no, and I say you go pato. Ne nyinaa yɛ ka bɔ mu a, ɛyɛ thank you tour. Ɛna yɛ embark on. Yɛ sɛ yɛ no thank you tour. Okay. What is your problem? Yɛkɔɔ yɛ no, mete general secretary ɛɛpa kyɛw. Dr. Bawumia baɛ, ɔse yɛhu what the problems were. Ah, na yɛbaa yɛbɛ solve. Kennedy Agyapong ɛde ne raise ne kura ne de aba, ɔno kora de ɔse yɛhwɛ se yɛbɛtumi anya ɔmo a firi mu no nyinaa san ba back. Abufuo aba bi a yɛnka ho asɛm. So ne nyinaa ɛ combined and they are all preaching unity. So I don't know why we should embark on unity tour. Some people are saying we should embark on apologizing tour. We should embark. Ne nyinaa wa yɛ kaa kò si ne nifa. Ɔwura deɛ, ɛmi sɛ sɛsɛ mo party no, deɛ ɔmanfoɔ nyinaa hwɛ anim yɛ kwan NPP foɔ mo bɛ regroup mo ho, mo bɛtumi aka mo ho abɔ mu a mo bɛgyina mo nan so na mo asan aba ne pa ne so. Sɛ wohwɛ sɛsɛi no, apart from lose a mo lose yɛ 2024 deɛ nam so a obiara ka sɛ arrogance of power, e-levy a mo de baayɛ, National Cathedral ɛto ape, obiara ka ne deɛ nyinaa akyi a, nkurɔfoɔ so hu ne sɛ mo party nan mu no emu akyekyɛ, efi sɛ Honourable Kennedy Agyapong yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn support no, ɛna Dr Mahmood Bawumia yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn support no, ɛna sɛdeɛ ɛberɛ a no wɔn praise yɛ ugly kasa bebrebe no, saa kasa no ara na yɛn nhyɛ aseɛ nkyɛn so mo ahyɛ aseɛ kasa eti na kyerɛ sɛ NPP mo nkabɔ mu no ɛbɛkyɛ mo no, saa nkurɔfoɔ no yɛ adwene. Me ne kasa yi, weekend yi a na yɛsi eko ɔmo nsa akɔyi, ɔmo bɛkɔ conclave akɔkɔyi another pope. Menim baabi a Amerikafoɔ gyina, yɛnim baabi a Britainfoɔ gyina, yɛnim ɛno nkyerɛ sɛ Roman Catholic no gu asɔre dan mu koraa. Menim asɔre a wokɔ. Ɛhɛn, mɛkɔ Baptist. Baptist yɛ ne kɔafoɔ, ɔmo nko kakra anaa woyɛ choir member? Ah, menyɛ choir member, me meyɛ interpretation wɔ asɔre. Ya ya, ah, ɛnna ya ya, woyɛ amanfoɔ mu aditie. Ɛɛ, menhwɛ hɔ. Yɛsɛ ɔnhwɛ hɔ. That is how we rule, that is how we govern, that is how we behave. Na ɔka sɛ wobɛtia hwɛ deɛ obiara ka deɛ a, ɛna yɛn nipa yi deɛ wokura mene so waware sɔ paa, bɛtɔ da bi a wobubu kakra meboa. Ɛn sɛ awarefoɔ deɛ, ɛsen ne ɛsen nka a, yɛn nyinaa ɛsen ne tɛkyerɛma deɛ anyɛ biara kakra bɛka kakra. Ba mu wɔ kwan a biribi si a mofa so ka meboa. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛtɔ da bi a na binom deɛ wɔn de akɔsi abɔnten radio so na wɔn ka, ebinom nso de wɔn deɛ kɔgyina ayi yɛfrɛ no sɛ asɔre dan mu sɔfoɔ bi wɔ hɔ a ne wɔn ankasa ahyɛ dɛm na wɔn akoto afa wɔn twɛ na wɔn asere na wɔn de sen. Ɛno nkyerɛ sɛ aware no gu. Party no, obiara firi mɛmi yɛ kwawuni, Nkranfoɔ wom, Fantifoɔ wom, Ɛsrɛmufoɔ wom, Asantefoɔ, wɔn nyinaa ka bɔ mu a ɛyɛ party no. There is no way a ntafoɔ mmienu a wɔn kora wɔn yawo wɔn from one womb one day no kwantura bi a wɔn kɔ ntɔkwa. They disagree on certain things. In the same way no, yɛakɔto aba, ebinom bɛpɛ pɛn ɛkɛn, ebi bɛpɛ Bawumia, ebi bɛpɛ Bryan Acheampong, ebi bɛpɛ ɛyi, wɔn nyinaa wɔ hɔ. But yɛto aba no wie a, ɛnkyerɛ sɛ obi ansa ne nneɛma nkɔ anaasɛ ebi mfiri party no because yɛn win anaasɛ me nkurɔfoɔ ɛnwin, nti yɛnkɔ kasakasa ti a ɛna na Bawumia ka ho asɛm no. Nneɛma a ɛbɛkeka no nyinaa no, eduru time bi a yɛbɛsan de aba bɛsoa yɛn sɛ even kura mo kɔto aba sei de wei kan, sei de wei kan. So we should watch our utterances. Sɛ wɔn ani abere paa sɛ wɔpɛ sɛ yɛ win 2028 a, woyɛ communicator anaa woyɛ supporter anaa follower of somebody a, watch what you say, especially in public, because at the end of the day na ɛba ɛbɛba bɛsoa yɛ nyinaa. Okay, na sɛ deɛ Dr Mahmood Bawumia ɛreka no nyɛ sɛ bi a wɔreka na atete party mu anaasɛ ayɛ ne sɛ wɔno deɛ wɔyɛ kronkron, na mmom no wɔreka nokorɛ turodo na nokorɛ no atumi aboa ama nkabɔ mu na mɔpɛ no aba. Na wankɔka no koraa nkyerɛ nkurɔfoɔ, ankɔkyerɛ mu sɛ sei ne sei, sei ne sei, yɛagye ato, yɛfa ho kyɛw, yɛko yɛ ne yɛnka mum ne yɛnhwɛ how, then how are you going to do it? Ɛsɛm a ɔka nso nyinaa nso, obiara nim sɛ yɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ. Yo, ɔbɛni. Na wait, I don't know why ɛna na amanfoɔ pɛ sɛ ɔbɛka saa asɛm no, na ɔpɛ sɛ ɔbɛka no sɛn, ɛyɛ nokorɛ na ɔka. Ɛmi sɛ nkurɔfoɔ ɔrɔmariwa deɛ, nkurɔfoɔ problem ne sɛ issues na wɔbobɔ so no nyinaa no, sɛ bi yɛ e-levy, National Cathedral, arrogance of power, ɛne nneɛma a wɔbobɔbobɔ so nyinaa so, ɔno deɛ wɔyi ne ho afiri mu. Te sɛ ɔno deɛ, wɔyɛ kronkron, na mmom no ɛsɛ sɛ wɔhu sɛ na wɔwɔ aban mu bi, enti saa nneɛma no nyinaa ankɔso a na ɔno nso so yɛ mampanyin abadiakyire, enti sɛ nneɛma bi ankɔ so a, ɛsɛ sɛ ɔno nso take responsibility. Sɛ woatie ne kasa no a, ɔse yɛrekɔto aba, yɛhuu yɛ ara 3 days to elections ne yɛato petrol mu, wanka nso na obi ato petrol mu o. Ɔse yɛn, yɛn, ɔrekasa nyinaa wotie a, ɔse yɛn, yɛrekɔto aba ne yɛn mu bi ayɛ ne yɛayɛ arrogant, yɛrekɔto aba na ɛyi deɛ deɛ amanfoɔ ka yɛntie, wanka sɛ obi ntie o, ne nyinaa wɔka sɛ ɔka yɛn, and I've admitted sɛ me nso meka ho, polling station foɔ ka ho, let bebree ne ntɔkwa ntɔkwa na de ade party wei wei ne ka wei wei ne yɛ wei wei ne fa wei ne nyinaa ɔsɛ yɛn, wanka sɛ obi. Nti I'm surprised sɛ amanfoɔ ɛka sɛ ɔno ayi ne ho afiri mu. Ɔgye ne ho firi mu ɔkasa koraa no, ɔno nso ka yɛn, we should do this, we should do that, we should have done this. All right. Nti mi nti aseɛ sɛ ɔmo se amanfoɔ ɛte se nsɛm saa. Yo. Meanwhile, yɛn nyinaa tie asɛm bi, ɔbaa wo tie bi, wo tie wa ɔka oyi ne ho firi mu. Ah, so mu nyinaa na wɔbɔ mo soboɔ. Yes, ɔno nso de ne ho ka ho. And we have to find a solution to whatever we have identified as our problem and fix it Mate. going forward. Okay. Ɔmo awarewa deɛ, mɛda wase. Meda ase bio. Yo, Owura Marewa deɛ ɛyɛ NPP for Bawumia. Yɛne no akasa. Yɛkɔ ahoma no so ne yɛne Owura Dela Edem a ɔyɛ National Communication Team member ɛma NDC amanyɔkuo no ne ɛno nso ɔne no akasa fi sɛ Dr. Mahmood Bawumia ɛkyerɛ mu sɛ nsɛm a NPP foɔ no ankasa kaa yɛtia wɔn ho no, ɛno na NDC foɔ so wɔn de yɛ campaign a ɛnam so ma nkonimdie ɛyɛ wɔn ɛdea. Dela Edem, Memoadwo ɛbɛ Sompa 106.5 FM Hot Bite kaseɛ bɔ so. Me nua baa, megye wo so. Yo, na biribi abɔkɔɔ deɛ? Nyame adom, yɛn ho yɛ, na agorɔ bi a ɛkɔ so wɔ NPP no na yɛn nyinaa yɛresere bi. Oh, saa agorɔ bi kɔ so wɔ ho, eti asɛ ɔmo bɔ dondo na mo sa. Nkuro, ɔmo bɔ nkuro tantantan a kyerɛ sɛ yɛhunu deɛ yɛyɛ. Nkuro bɛn na ɔmo bɔ? Aboɔ bɛn na aba, aboa bɛn na aba NPP mu a ɔtete wɔn ntam sɛ yie, anaasɛ nkuguo baako pa a wɔn di ɛne animguaseɛ ne ahweaseɛ ɛne deɛ wɔn yɛ bebrebe tatantan saa adɛn? Na Owura Dela Edem, nkukuo ɔmo di yɛ yɛ nkukuo ketewa? 1.7 million. Ah, nti sɛ woka sɛ asɛ wopɛ sɛ wɔn underestimate nkukuo no, nkukuo wei ɛyɛ nkukuo ketewa? Ɛyɛ nkukuo kɛseɛ o. Ebi nsi Ghana abakɔsɛm mu da o. Ebi nsi. Ɛhɛn, nti sɛ ɛyɛ big deal, ɛyɛ big deal. Ɛyɛ big deal mu na yɛkɔto abɛyɛ a ne yɛrekan na Bawumia tumi kɔgyina campaign platform so na waka sɛ yɛka se yɛde MoMo bɛba, yɛanyɛ, yɛse yɛayɛ, yɛka sɛ yɛde yɛbɛsi cathedral, yɛanyɛ, na nkɔfoɔ de sɛ afei wɔn nso wie yi a wɔdane wo ba bɛka kyerɛ yɛn sɛdeɛ wonnim deɛ kɔɔ soɔ, ɔnim deɛ kɔɔ so. Na tie, me nua ba, deɛ ɛyɛ no awerɛhoɔ kakra ne sɛ ɛyɛ abatoɔ ne yɛakɔ ɛne yɛnni si pɔtɔɔ. Ɛyɛ sɛ obi kyerɛ sɛ yɛte borɔfo mu yɛka no sɛ somebody needs to provide leadership. Is Bawumia providing that leadership? No. Yɛakɔ aba ato awie, afei na ɔbɔ obi asoboɔ, obi a ɔwɔ party no mu hɔ biara ɔbɔ obiara soboɔ de ne nyinaa kyekyere ɛde akɔ akɔma Akufo-Addo sɛ ɔno na ama yɛlose pɔtɔɔ. Meanwhile, wo na ɔyɛ ne Vice President of the Republic a wagye amammuo no abɔ soɔ sɛ ɔno ne nneɛma a wayɛ ɛde ɛde animguaseɛ kora na ɔde gu party no sɛ yi. Na Dela, obi bɛka sɛ ɔreka no wɔn kyerɛ deɛ maa party ne lose yɛ, ɛna wɔreka sɛ e-levy a yɛde baeɛ no ɛka ho, National Cathedral a yɛntumi ansie ɛka ho, NABCO a yɛntumi antua wɔn ka ɛka ho, reshuffle a na Ghanafoɔ ka a yɛntie na ɛno nso so ɛka ho bi, partyfoɔ a na wɔn nso twa wɔn ho adapaa, ɛno nso so ɛka ho. Eti sɛ wɔka sɛ ɛka ho a, ɛnam sɛ wɔka amammuo no ho nti no, sɛnea indirectly no wɔn ɛbɔ ne ho so boa naa. Nti ɛno na ɛyɛ me nwanwa kakra yi, because sɛ aban abato yi a yɛkɔtoo yi, yɛto aba tia NPP, NPP aban no, nipa a na ɔyɛ ɔmampanyini ɛyɛ Nana Akufo-Addo na bɛdi akyire. a borɔfo mu yɛfrɛ no Vice President no yɛ Nana yɛ Bawumia. Ɛnti sɛ yɛdu yɛato aba no awie na nkuguo no aba a, wo wote cabinet ɛna wode E-levy baeɛ. Wɔn yɛɛ town hall meetings ɛnenam kuro kuro mu ɛkyerɛkyerɛ E-levy no aseɛ sɛ E-levy no na ɛbɛ solve yɛ problems nyinaa. Sɛ ɛde adwuma bɛba ara ma nipa nkurɔfoɔ bɛfi nkurɔfoɔ bɛfi ɛɛ Togo aba abɛyɛ adwuma wɔ Ghana, E-levy. Afei yɛ lusu wieeɛ a, afei na woka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ saa nnoɔma nnoɔma no na ɛde nkuguo no baeɛ. Asɛm a yɛrebisa nyinaa ne sɛ, saa time no a na yɛde E-levy no ba no na Bawumia wɔ he? Saa time no a wɔn startee no a wɔn startee sɛ wɔn resi cathedral as far back as 2017, 2018 ɛna NPP foɔ sɛ wɔn bɛsi asɔredan. Deɛ nti na wɔntumi annya akukuduro anka ankyerɛ Nana Akufo-Addo sɛ asɔredan no a woresie no a yɛnni sika no, ɛdeɛ no nkuguo bɛba. Dɛn nti na wɔntumi anka ankyerɛ no? Economic hardship, Hwan na ɛyɛ chairman of the economic management team? Bawumia na ɛyɛ chairman of the economic management team. Ɔno na ɛyɛ chairman. Ofori-Atta nom nyinaa hyɛ n'ase. Ɛna wotenaa hɔ na yɛde E-levy baeɛ. Ɛna E-levy no ayi wo ahwe hɔ. Wowieeɛ a wokɔgyina abɔnten wobɔ hwan soboɔ? Ɛ, dɛn na sɛ ebetumi aba sɛ, wohu sɛ mampanyin abadiakyire deɛ, ɛɛ, wowɔ tumi, ba wo tumi no nnuru mampanyin no. Ebetumi aba sɛ bi a wɔkae ɛna wɔn antie. Ɛna, ɛna ɔnka nkyerɛ yɛn sɛ, ɔnka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ, aban no a na ɔwɔ mu no yɛmmu no, yɛmfa no nyɛ hwee. Na yɛnhunu sɛ ɔm, yɛmmu no, ɔnyɛ obiara. Because ɔno ara na ɛbɛka kyerɛ yɛn sɛ nnoɔma bebrebe a NPP yɛɛyɛ anaasɛ nnoɔma a NPP yɛɛyɛ no ɔno ɔyɛ mu 30 percent, ɛɛ 30% ɔno na ɛde baeɛ. Ah, ɔse 30 key policies and programs ɔno na ɛde baeɛ. Ɛnti sɛ wode 30 key policies and programs aba na sɛ party no di nkoguo a, wɔn deɛ ne soboɔ no bɔ no. Yɛntumi mfa soboɔ no mmɔ obiara sɛ ɛyɛ Bawumia ne Nana Akufo-Addo amammuo. Ɛyɛ me nwanwa mpo sɛ Bawumia tumi gyina badwam ka sɛ na wɔn aso yɛ den na NPP aso yɛ den. Yɛanka saa asɛm wei. Time a wɔde E-levy bae, yɛanka ankyerɛ wɔn sɛ ɛde ahokyerɛ bɛba. Yɛkaa sɛ ɛde aho ɛde ahokyerɛ bɛba. Bawumia baa abɔnten bɛka kyerɛɛ yɛn sɛ ɛno na ɛbɛboa ɔman yi ma ɔman no akɔ n'anim. Yɛdii nkuguo wieeɛ no deɛ, seesei wɔma excuses. Ɛho sɛ Della ɔsan kaa biribi sɛ biribi a yɛfrɛ no arrogance of power. Ebia na sɛ wɔn ka wɔn nyaa tumi no, ahantan ne dwɛɛ ne tintintirinti bi ba mu. Nti seesei no a wɔn aba fie no a yɛabrɛ wɔn ase no, wɔn adwoɔ no, afei na wɔhu sɛ mm, saa na wei ne wei ne wei ne wei ne wei ne wei na amoa yɛ. Sɛ abrabɔ deɛ, wobɔ koraa ɛtɔ da bi a wotumi yɛ mistakes bi. Akyire wokɔyɛ reflection a wo sɛ ah manyɛ adeɛ eh gay yi koraa na mene wei nka mehwɛɛ no yie a nka ebia ɔwaree me, barima wei nka mehwɛɛ no yie a nka ebia ɔwaree me. Sɛ wohu sɛ sometimes wotumi yɛ mistake akyire reflection no na ɛma wohu sɛ sɛɛ na wakyea. Enti me nua baa meda ase. Saa na ɛsɛ ɔkasa. Ɛsɛ Bawumia ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ time a yɛwɔ abɛn mu no a meyɛ vice president na m'ani abɔ nnoɔma bi siiɛ a manhu. Tam a yɛwɔ aban mu no na Ghanafoɔ ka sɛ yɛbrɛ a na mente na menfiili. Ɛnnɛ no a makɔ opposition no afei na mahunu sɛ ampa asɛm a na Ghanafoɔ ka no na ɛyɛ nokorɛ. Sei na ɔsɛ ɔkasa. Na deɛ ɔreyɛ no yɛ nyaatwom. Nyaatwom sɛn? Hypocrisy. Ɔpa kyerɛ yɛn nyinaa sɛ ɔno no afa ɛda a yɛkɔto aba 3 days ne yɛto petrol mu. Ɛno na ɛma NPP lose yɛ. Adɛn nti na wɔn blame TV3? Sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, adɛn nti na wɔkeka TV3 foɔ microphone gugu fam sɛ wɔn na ɛma wɔn lose yɛ? Wonim sɛ woresi cathedral $58 million. Ɛno ne problem no. Ɛkɔm wɔ hɔ, ɔsɛ ɛkɔm, economic hardship ɛna ɛmaa Ghana yɛ problems, ɛkɔm baeɛ. Nti ɛyɛ den ɛna afei deɛ wo blame wo blame TV3 ne radio station sɛ wɔn na wɔn ayɛ NPP bidding ɛma wɔn lose election. Ɛnti wodwene deɛ Bawumia ɛyeyɛ yɛ ne deɛ ɔkekakeka no a, me nuabaa, biribiara kyerɛ sɛ papa no, aban no a na wɔn bu aban no na ɔnka ho, anaasɛ na biribiara mfa no ho, ɛna wagyae ɛna nneɛma kɔ sɛdeɛ teɛ ɛna yɛlusuo ɛna afei na ɔpɛ obi de ahyɛ no. Tie saa campaign tour yi a ɛyɛ thank you tour yɛ ɔkɔ yi, yɛsɛ ɔse ɔkɔ akɔda ɛn Ghanafoɔ ase sɛ yɛnto aba no ama no. Bawumia sɛ ɔkɔ akɔda Ghanafoɔ ase sɛ yɛnto aba no ama no. Wokɔɔyɛ a wɔse deɛ nti a yɛnto aba no ama no sɛ na ekuro mu yɛ dene. Na wo na woyɛ vice president a, yɛka a na wontie. Yɛka biribi a womfa nyɛ adwene. Ɔka biribi akyerɛ Bawumia a wɔmfa nyɛ adwuma. Deɛ na ɛyɛ awerɛhoɔ koraa ne sɛ, sɛ Bawumia nom yɛ campaign, ɔ, yɛka biribi wɔ radio so, TV so na Bawumia a, na waba abɛyi ano sɛ, ɛ, mekaa sɛ yɛbɛyɛ ɛ, ɛ, mobile money inter, ɛ, interoperability, yɛanyɛ, yɛayɛ. Mekaa sɛ yɛbɛyɛ sei, yɛanyɛ, yɛayɛ. A ɔpa akyerɛ sɛ ne n'aba no yɛ. Ɛnnɛ deɛ, wɔn nyinaa atwa wɔn ho ka kyerɛ yɛn sɛ nnoɔma a wɔkaa sɛ wɔayɛ no nyinaa, ɛyɛ ntorɔ. Enti deɛ Bawumia yɛ no, ɔngyae. Sɛ campaign na ɔreyɛ a, ɔnka nkyerɛ Ghanafoɔ ma yɛnte aseɛ sɛ nsɛm a Ghanafoɔ kaeɛ a yɛde gyina so de to aba de tia no no nyinaa yɛ nokorɛ. Ɛsiane sɛ aban no adi wɔn twabɔ. Na Bawumia aban adi atwamɔ. Wadi Ghana mmɔfra twamɔ paa. Na ɔno na ɛyɛ vice president. Ɛna ɔsɛe economy no. Ɛna economy no a ɔsɛeɛ no, yɛtua ne ho ka. Yo. Yɛtua ne ho ka. Mate, mate. Owura Dela, eh, Kofi, eh, Owura Dela Edem, meda ase, meda ase. Meda ase bebree, me nuaba. Yo. Yɛne Dela Edem, ɔyɛ National Communication Team member ɛma NDC amanyɔkuo no ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛyɛ Hot Bite ɛna wotie ɛwɔ Sompa 106.5 FM so. Hot Bite, Sompa ma akatua pa no. Yɛkae mo sɛ Lester Ghana Limited a wɔn de Yans toothpaste ne ne brush aba no, wɔn na ɛrebɔ yɛn akyi dɔm. Na Lester Ghana Limited se eh, nonum mpaamu kaseɛbɔ a wɔbɔ yɛn akyi dɔm no, wɔn de Yans toothpaste a wode twitwi wo se a, ɛma wo se kɔ yie, ɛna Yans toothbrush no nso ka ho. Ɛnɛ merebisa wo sɛ wo se ada wo ase anaa? Wo se egu w'anomu no, Ɛda Nyame ase sɛ wo na Nyame de wo maa no anaa? Anaasɛ wo se wora ho? Sɛ wo se wora ho deɛ a na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ Yans toothpaste ne ne brush no, ɛno na wode twitwi wo se ɛma wo se ɛkɔ yie. Na Yans toothbrush no bristles no ɛyɛ kamakama ara sɛ ɛntutu basabasabasabasa, enti da biara wo se gya ne nan so. Enti apɔn se papa, toothbrush papa ɛyɛ Yans toothpaste ne ne brush. Wei yɛfrɛ no abusua nkyɛmfa, ɛso ban na ɛtrɛ. Enti Sompa 106.5 FM, Hot Bite, Anwummere Nnɔnsia Kaseɛbɔ no, yɛ headline sponsor yɛ Lester Ghana Limited a wɔde Yaz toothpaste ne ne brush aba. Kyekye wo se anɔpa na kyekye wo se anwummerɛ. Baabi a wobɛkɔ biara wobɛnya bi atɔ. Sɛ wopɛ dodoɔ atu na wɔ Nkran ha a, ɛno ara ne sɛ wobɛfrɛ 050 161 9588. Ɛyɛ 050 161 9588. Sɛ wowɔ Kumasi a na wafrɛ 050 13 90338, 050 13 90338. Apɔn se wo se da wase, wo se ɛrekɔ yie a, wobɛtumi atɔ Yaz Total Care Whitening wɔ hɔ. Saa nso na wompɛ whitening no koraa na wonya Total Care no anaasɛ Herbal no na ade twitwi wo se a, wotumi sɛ ampa Ɛkɔ yie paa. Enti sɛ wo se no ɛyɛ ayɛ brown brown a, ɛnneɛ Yaz whitening no, ɛno na wode bɛtwi soɔ na ayɛ fitaa. Herbal no nso ɛwurawura baabiara na akɔ yie. Ɛna Total Care no deɛ wo tɛkyerɛma so, wo dodom ne wo se baabiara nso ɛwurawura sɛdeɛ nea aka nyinaa no ɛbɔ adwuma no. Lester Ghana Limited na ɛde Yaz toothpaste ne ne brush aba dwa so a yɛagye ato mu. Hot Bite kaseɛbɔ yi ɛsan nso nam Adamfo Pa Radio, Paris, France, Ayiko FM Kumasi, Sompa 93 Point one FM Kumasi, Sompa 101.1 FM wɔ Tarkwa, Takoradefoɔ asom wɔ Sompa 103.3, Techiman nso wɔn nni ho agorɔ wɔ Sompa 106.1 FM, ɛna Sunyani se Ose Yee wɔ Sompa 98.9 FM, Nkoranzafoɔ nie, ɛyɛ Sompa 90.7 FM, Dormaa yɛ Sompa 101.3 FM, Decoder so yɛ Sompa FM, Facebook ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛna YouTube live no ɛyɛ Sompa FM live. Yɛ website ɛyɛ www dot sompaonline dot com. Hot Bite kaseɛbɔ ɛna wotie ɛwɔ Sompa 106.5 FM. Yɛ home so, yɛba a, yɛde deɛ aka nyinaa ɛbɛtoa so. Wiɛ, yɛka mo sɛ Sompa 106.5 FM na wotie. Sompa ma akatua pa. Anwummere nnɔnsia kaseɛbɔ a yɛde ma wo no, n'apɔ so n'apɔ so no bi nie. Ana Mampanyin Yewura John Dramani Mahama wapaw nea yɛfrɛ no sɛ adwumawura ho ntoma wɔ Asante mantam mu. Na Ɔmanpanin His Excellency John Dramani Mahama, ɔno nso so adwumawura dwumadie no wada no adi. Saa nso na Special Prosecutor nso wahyɛ aseɛ de Yɛwura Charles Bisiw akɔ akɔgyina mmara no ɛdeɛ.